Matthew Asempa Tiaduonu. Na osura henie ti se wonipa bi a oye efiewura a wofiri adi anopetututu se orokobo adwumayefo pa akonnituro mu. Na woni adwumayefo no di ano se dakoro denare biakono. Wo ma wokọ ne bobeturo no. Na ofiri adi beye don etosom yensa ko hunu afoforo se wogirigina dwaase kwa. Na osi won so se Monso monko me bobeturo mu na de etene no mema mo. Na wokoi. Bio, ebe don etoso nsia ne nkromo mu no. Ofredi koyo sara. Ebe don etoso dubi akono. Ofredi ko hunu afoforo se wogirigina hokwa. Na osi won se adenti na mugirigina hakwa adechie nyina yi. Waka kire no se obiara ma oyempa. Osi won se Monso munko bobeturo mu ho. Ne duru anwumre no, bobeturo no wura no ka kire na bofra pani no se, "Fra adwumayefo no, na ma won apaade afiri wona wodi akire so kosi wona wodi kan so." Na wona wofa won beye don etoso dubi akono baaye no, wonyina nya denare. Na dikamfo no baaye no, wosusu se wobenya de eche ne saa. Na won so nya denare. Na eka wonsa no onwiinwi efiewura no ho se akikafo yi de don hwere biako pɛ na wɔyɛ adwuma no ama wɔn ne yɛn a yefiri anopa ayɔ adwuma na ewiase yɛ no pɛ na obuase wɔn mu baako se awe menyɛ wo bɔne woni me ani ano denare ana fa wo de na kɔ mepɛ sɛ me ma de ɔba akyire yi sɛ wo ananse meni ho kwan se mede me ama de meyɔ de mepɛ se meyem yenti ene wani abri saa na akikafo bedi kan na dikamfo adi akyiri wafrɛ bebree nanso kakraa bi na wayi wɔn. Na Yesu kɔ Yerusalem no ɔfa dumienu nko a kɔ nkyɛn ɔkwan no mu ka kyerɛ wɔn sɛ yɛkɔ Yerusalem na obeyi wanipa ba no ahyɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ ne atwerɛfoɔ nsa na wabu no kumfɔ na wɔde no ahyɛ amanaman mufoɔ nsa sɛ wɔnworo ne ho na wɔnka no mpire na wɔmmɔ n'asɛnnua mu na da ɛtɔ so nansa no wanyane bio. Ɛna Sebedio ma no na ne mma baa ne nkyɛn bɛkotow no na ɔsɛ ne hɔ biribi na ɔsɛ no sɛ ɛdeɛ na mopɛ. Ɔsɛ no sɛ Ama me mamienu yi mu baako ntena wo nifa na baako nso ntena wo benkum wahenie no mu. Na Yesu buaa sɛ Monim deɛ morebisa. Mobetumi anom kuruwa a merebanom no anaa? Ɔsɛ ne sɛ yɛbɛtumi. Na ɔsɛ wɔn sɛ me kuruwa deɛ mobɛnom na me nifa ne me benkum tena deɛ ɛnyɛ me deɛ sɛ mede bɛma na wɔde bɛma wɔn a magya asiesie ama wɔn. Na edu no teeɛ no anuanom baanu no asɛm no anyɛ wɔn abɔdwo na Yesu frɛ wɔn bae na ɔkaa sɛ Monim sɛ wiase amanaman ahemfo di wɔn so sɛ awuranom na wɔn mu akɛseɛ di wɔn so tumi na nte saa mu na mmom obiara ɔpɛ sɛ wɔyɛ kɛseɛ mu no ɔnyɛ mo somfoɔ na obiara ɔpɛ sɛ wɔdi kan mu no ɔnyɛ mo akoa sɛdeɛ onipa ba no ama sɛ wɔn som no na mmom ɔbɛsome na wɔde ne kra bɛyɛ agyedeɛ ma nnipa pii ne no. Na ofiri Yeriko korɔ no nkurɔfokuo pii di n'akyi na hwɛ anifirafoɔ mmienu a wɔtete nkwa nkyɛn tee sɛ Yesu twam no wɔteatea mu sɛ Huyamɔba Awurade David ba. Na nkurɔfokuo no kaa wɔn anim sɛ wɔmmua wɔn ano ɛnu mmom na ɔteatea mu denden sɛ Huyamɔba Awurade David ba. Na Yesu gyina frɛ wɔn sɛ ɛdeɛ na mopɛ sɛ meyɔ me ma mo? Wɔsee no sɛ Awurade sɛ yɛnim mmue. Na Yesu huu wɔn mmɔbɔ na ɔde ne nsa kaa wɔn ani na ntɛm a wohunu adeɛ na odii n'akyi.